Wonini me ma me de me kwafu wonini manchene me hu nyina. Nti nyansa potna ase na ya tetesem afutusem abakwasem amamre ne ho amane a igitu ya sante me manom ye so na henche na ye bonuduku na yestena apakamu ema eje ntra ha no enu nti ena yatena se enne na yanimu ebedi nkomo yi se de emunim dada no me ni the great black power aha jama afono no wono ena me ni no ebedi enkomo ewa ha se de dabia muhunu no baba akwa abai Megeso na so brofu di npo desembu Emmanuel Mafo Emmanuel adan kana ayere fi brofu di ana kam ye firi so na ase kire na de ntra ase kire ne etsi nyame ne ho na ade na nka konfo de nyame ne ho fa o nyame na Yesu na me nyini ntum okay nyame de wu gini tum Yesu nyini ntum ono so ono ne eja oba ne honkonkono no enti wonam no so ansa no akọ he Yesu na onyini ntum na Yesu na ono ko ne nipa Nyankopon bo na na da bi nyon kwa so ono na ne ba se wu twetwe buto nyame ba ne me nyame na bo me but on the ofri ni twaduam na to fom papa wo de say ye nchen abusua ne mu wa nyame ba no batemu wa emu wa sen ayo na Yesu ma me ne hwan Mary ne papa ne hwan Joseph na me so ma me ne hwan anya ma me no ma me abebo ni na fe wo ka se Yesu jenje oni nyame na wo ni ye nyina nye ba na wo ye nesa ma mo Nyankopon ni say Yesu papa no sa die nyina ba na wo ye Emmanuel Mafo no nya bia ka Emmanuel nyame ne ye wo de nkasa bi nkamba Rose ni wasi ni kakakraka ena ntwini guan ma ye bon na wonim na no ya popu yo wu ye ai se metu kwan kakra timbedure na sesere ko me kan be mi sa ho asem kwa se because me ma bob po enwu bipo yi aba so am ba ya yesu ni ha to de akwa asem bi na mi sa ba bi akọ ye me ba na sister ku ka je me se mate se popu awu na me se popu be na o se ai Roman fo nyina popu anyi ni wanya awu na me so ye de nyame ase because wanyini yale amo no a wawu de ye na o se wo minim se o mo de Yesu calendar no broni na o mo de bana dada ye na me se so obi anim say abrofo no de omo ye ayi unim say baby omo de pope omo ko de da no no rozo na bo ho no wo say ka Yesu ayi na wo ho na ye kokko no tuntum na bo ho ai de Yesu ayabo na sem yemo na tuntum no kala ni tuntum na de omo de bere Ghana na ye fufu na say abrofo ru mpoji ye before tum say ye ne number 1 na mumum na monyem hu ye nkasa ne ye hu ntum but broni na nkasa we ba ye adan ne ma di pa popu na onu ye broni na wo wrum ho no onu ni wu ye ne ba bia adeda na nada kesi Yesu ogbo na ti asemmie mu no but bra Roma so dem e wo Ghana na ko ntie no ye mfom nsia ne nya ya semmie ne nkom na ka ofan ohun se Abraham ana Abraham ayade wo benya ne quotation ma bia na wo ba afode baby Abraham ba afode ono ode ne ba ne ko ba afode ana na de no de ode ye de wo de o kan wi a me kire o mu okay ya go for yeah okay mama ko Genesis tino aduonu mienu ne say we Old Testament na new we new ana we old we old afọle body old na wo we old enti Genesis na ya santefo ngoma no okay 22 me kai de free verse 1 ho na me de si 2 hope but wo pese wo kai na wo behu de wo pa che mu yie pa na wo betimi akai de akosi edun kono ho no wo behu ni yie pa enti ma me kai na yenko me kai ne poto kasa me wi a me de beba o say after this things God tested Abraham and said to him, Abraham, and he said, here I am. He said, chapter 2, he said, take your son, your only son Isaac, whom you love, and go to the land of Moriah and offer him there as a burnt offering upon one of the mountains of which I shall tell you. Number 2, no. The opportunity nyina say, enema bi achie no, Awurade Nyankopɔn frɛ Abraham. Ɛna Abraham gye no so sɛ Gemini. Ɛna ɔse sɛ woni edi a fa wo dɔba ba akopɛ no. Ɛyɛ Asiki. Fa no kɔ ma bepo a ye friend sɛ Moria so. Na fa no kɔ bɔ afɔre.
efa mami Erade Yesu Kristo wa afori mutia no so aye de wa kwantua mi bi sa ase otu yi me dem ho kɔbɔ afɔde ma asanteman ti betwe odwira timira me kɔ sɛ ka me dem ho kɔbɔ afɔde ɛna santehene frɛ sɛ da bi omu wɔ dwan bi wɔ hɔ nti omu nya me no mo fo dwan ne nyɛ odwira na ye betwa ka do ho kɔbɔ afɔre ama asanteman sɛ de Abraham kɔ ne ba ase kuo kokunu na wo kai ba fom eduru baabie Nyankopɔn iwe no ɔde sɔ na hwɛ enti ohun sɛ Abraham sa wɔ dɔ de ma no ma ase kan so ɔde sɛ ɔde bɛbɔ ase kimini mu no ɛna ɔkyɛn sɛ gyansemu no na to ani na hwɛ ha no mo aponji bi sen hɔ no modwan fufuo bi fo no mo mbɔ afɔde no ka wo kɔbɔ ɛna wagya santehene de otikuru wi krawe ne brawe nwoma so otumfo sɛ tutu ɔtɔ so mienu ɛfrɛ wo ka sɛ wo hunu sɛ brabo apɛsɛ ɔkɔbɔ de ma santemani gyae na aponji fitaa bi bɔ hɔ no me fa ne nyɛ ne mum sɛ menya koduru dia me ho na me fa metwe odwira tene kura akɔbɛn ho ɛwɔ Burkina Faso na woni nipa bebree yɛ adwuma na nko akɔbɛn ho yɛ di ɔkyɛ ɛna ne dwon sɛ me kɔ ayɛ no me ba kakra me de mama bi afe na wo kasa afe na akasa because ɛka because yɛ nyina ne yɛ adwuma na ba akɔfo nko akɔso akɔbɛn ho yɛ ne ayɛ akade okay let's akontua utu ya me bo bi po te so betena mba ya yesu ni ha wankra me no na abrabo ananka wo kɔbɔ no akontua utu ye ni nyina no botae a wo de kɔye no sese wakɔbɛ ho de aba ada obi eye na dwun so obeye obi bi na ɛwɔ so kɔbɛ ho na niema a de kuro na akɔye ana sɛ ɛwɔ so de be ho ni wunya bi wo kroma no ma na yo mini ami dase sɛ odwira na ye betwa no titi be sɛ ete ye sɛ etwa odwira no na asante akomfo ne di mutintiman pa ɛna sɛ wohwɛ santehene ba yɛ 25 years ni a bi obeye bia akomfo ne di kan meso papa prekopɛ nti sese so ye papa ne ho abatan ɛka nipa bi nkonkora na nka papa da ya na nka wansɔre nti ye papa behwere ne nkwa ɛde me de me ho bɛkɔ oh okay the true son of Ashanti okay ani na me yemfensa ne nkomo no mabusua ɛde ama ye kasa wa ya ne nam a ya bɛte asi mu nyina no ɛyɛ enei drana eba so ne nam so ama anwasam ne niema hodo na esisi no ne titiriw eye bosom kese a wono nso ewa asantemem a woka asanteman bosom ho ema asante dimu esi pisita fe besa ha sachi boaye ema asante edi nimu na se de ye nyina yate no eba atwema emansini mu a woka ho bi no di ntintiman ema atwema man kura benya aman hene na eneye finfinsia bese wo he achi ahasan achi a wo boaye wo kun no mu no afi wo te kodai finsia bese wo ha achi ni na yenhu ba bia wonam na afei de wasa ba fie biem na bosom amekan eye ekwetia a wo atwema twede na nanom asonafo wonum ekurumu ena eho asem eniye ba beboyi na ye bisi bisa nsem bi nanom beka ya ye ne abrewa kɔbɔ nkomo no me ka sɛ abrewa de sɛ bi ekɔtɔ wote sɛ me sɛ meti we ya eba no mu nsem na ye ni enihu nkan ti ebeba na ye ne black power nso abesi nkonwa na de efe hunhum a ne ntiase na eden no nso no wono so aboaye na afi wa pensemu de amaye enu nti akuetia enti na ye wa he na ansa na kora no ma me ma wonhwɛ akuetia actions na kakra ebra na nanom mekire baafo okugya wosu otumfo su man kora hene edi animu na dom ka ho emom koya amamre ne amane sefata ewo akuetia kwaye no ani kuro aye atwema twedie mu no na afi ye nto aso emfa emamo
chuo da go maka mi o
mo de mani kutu awisi am no mienu santem mo de ahwe mo woni si ye no afi ye nkɔ nana ho na yenkodi enkomo nana Minia na bosom timi ete kwa mfinsia wo ha ya na okɔe Minia me dase ni akwanya wo de ama me me fa akwanya so na ma chia ahwefo nyina ebi kura timi kɔ 300 years senti ne no bre no abre no dabi omre ne dinta aya na openipa obetimi ani na ye adwuma bi okora akola bi okora na fe na obeme ya anyem no awo no atete ne kakra nta na otimi de na ye adwuma na dinti na long process abre nipa bi nnam fio bosum pede ope onya de wo pe o minima create pa me master wa ye makom e wo asoma so nkwanta ofiri aduman na no mu wa create ni bi wo ho minima create pa me create anante inti bosum awohye mama misa obi na de ni hu se we bosum go na an se moduma se ne asi abai na azan ene asofo no nyina azan akoye se tonsi bonso obi je makadesh here batsa kata ya mama unim se ne ko de ni hu se we de bosum pa na aka na nye antis bi ne nipa no ye na bia wo hu se yi otumfo bosum kese nti no ene me ba no mene ne nhyɛ dem ne mbopo na on hyɛ da se de aka no ne ade a de na mu hu se we de bosom na aka no akweti abosom na minia me dase pa me dase sebe en meka se na mafo akomu na ma wo hu a wo ka bi tete ne de untimi nsore saa meka se bosom aka dabi bosom mfiti prekupe mani petri so eme yen ka se bosom na aka ni presmasi ahyase no ode yale bebo chese obetimi ayale almost be 6 months 7 months ekona aba ntia busuafo do betu anamo ukọ hospital oye okay ye cheke na ye hu bibia o de tu abu anamo ase da bi busuma sumesi na ware no nti na eba sa ansa na busuafo na fa akire atu akọ abusa akọ hu nti ye ba gi watum se akueti anya busum keto aka no na abusa abusua na ye no tachi ye na nya asem keto hwe ne sansa na busum be kan se de broni ka no a long process nya asem keto un na mu free way no akọ na bosom kese te se akwetia na aka ababe ya esifinchi abese dunsu yi aka no adenti na osa akọje ntete wo baabi bi minia me dase on se bosom ye honhom ena nipa ye nipa ena nipa na ma bosom ye bosom so onim se santehene nipa na ma santehene aye santehene anokra pa se ono nko a ontimi nye santehene ma nenye sa na bosom te awo se bosom no ebe fa wa ye de ko ntete na ade ba ko a ha me sisi ya me ntine ma biase e wo yakom no se akweti ankasa oye mutia brani bosomo no oye mutia oye brani ntino ebitam ba se ye de ne ko ta no komfuo ho se ye de ne ko mutia komfuo ho se ye de ne ko hen e hono mom na problem betimi ayedai aba because say when ni papa a obenya tema ede ya ma akwala no na wahunu se oh bosom we de santehene bosom nti wo se me ye ne bibia pepepe na wo akwala we na akom santehene bosom enya me mfa me nane ne nkwanta me ma na duru a eni kwa se me de ma no nti wo hu se akwala ne beba no na bosom no na mom se be ya na de foforo ama na bre honko a na mom se nipa na onya na ne ye papa dia akwala ne be ya adwuma perfect because bosom no nye bosom ketwa menya ne nti se nkyira na omode ne koye nti se nkyira ne kopie ya ye da ase se okopie nkyira ne mom ye besere se nipa na woye na kom no benya akwala ne bosom ne ho do na wayi na kom na waboa ye komfo a omode akwala ikosi ne so no okay se akwala na kom be yi a ejina sa komfo no so akom na anye yi a ejina sa komfo no so na se metewase a ahoye abi kura betimi aba sanity na ebia me ne ye de akwara yi bremie ne wo ba ya bosom be na afa na santehini mu a bosom kese bia waye ne mfia be santehini mu mu na ese ye nakom esa ye nakom finja be so ha na azukwa no bia betan no santehini bosom on na e ba be kom no ti betimi aye na de ama e betimi asai na obi nso be bisa se adenti na bosom kese sa na ya mede na ba se tete no na wo boss adwumpo we nti opese obetimi ase no na etimi ye adwuma ma ne yi menua medase bosom ho tena ho e yensem bebre bosom bi wo ho a wo ye nade a ho a wonka hwe
obetwa mo aye de wo ye nyina wie wode ne konfo firi wo fie ho wie a afa ne no no obedi busum bi wo so a instant na wo ya ade na wo ba ka kire o prince ade a wo ye no wan hwe ya obekum na say ebi ye nhwe ha obenya abotra hwe wo na de opese wo ye ne ye nyina na aye wie no hu sa mpasa de na apese wo ye ni a ansa na so twen no wo de ama na obi so ho no ma ho na adwene ba otim na anu abo ahwe oh okay ebetimi yakoba se ese santehine bosom kese na aka me akwetia me ba no but me mpene e ma akwetia me fa me ba adindra na wo so obefa me ba santehine bosom kese enti dan me mpene ebetimi amana yi awofo betimi ate agina aye ho amane ama ate akọ sa wow penyufo ewo bi na awie bi akwala ne fra busuam e na bosom no so firi ba bi ofi nti ni papa na wo ba no beti ne maame na wo ba no beti maka se ye mpene eno na se busua ne gigina me se ye mpene a na yekopae na akola na blabo wa anye kwa wensani a na wadane kromfo wa nane kromfo a na wadane bodani wa nane bodani a na wadane ahyawoni na se mtiase a se wa mfa kwa papa so na se mo bepae no ma mpae a me ne mfini no so a nsunsu se anye kwa papa kora unye decide se ompene na bosom so openko ade a se ona ye ode hye onka he bosom beti atena ye de obeye ne me akola na be sei okay meme na me ye bosom no me se chenchenchen eja ma afa na me pe no eja ma afa ma me no papa so mo mpene me se me nye madwin se mesesa eja ma afa na mpe no ti mo mpene a mo mfa ye hwe de besi wa akire nye sa na se wasai nipa no e ba sa wo ma me ne papa no so munya sika nto mo hoda se da bia no mo de ne nam na ko se sika wono so no botaye nti ode ba fie ebi kura na akola ne nkwa etia na obeto aso ebi na fie ne kura ne munye na wo ba ebi kura na santehini hia bosom no na wagu nsa se bosom ne mmra no ne ni nkomo because of odwira wo betwa na se bosom na ba wo ma me se wo mpene wo papa se wo mpene a onka hwe 17 years santehini bosom odwira adwuma ne nso man wo akora ne nsa dodo enya akora ne mum ne be ye adwuma no na hwan na be ye adwuma bosom ne be ye adwuma na se bosom na akora ne mu na wo be fa de ye adwuma oba obeyi akora ne body na si baabi no no abaye na adwuma ye hu wo mu aya komtiti enim asa timfa woni ni mfi bite o 2 years kra na 2 years kra cha bosom no so kali no ne be ye adwuma bosom hu nyini asa na bosom be fa wo fa onkola blim ebi wana chance ni hu okay bosom ni age limit david na se so wompe wo me to ho na mo hu za akwa ma dwene nye wonini ma me de me kwafu wonini manchine me hu nyina ma me de mato kantemu no odo a mo hu ya ne se aboa me yesere na afi mo ba ya wonini na manchine me na aboa ne timi ba na num na me nsa awuram na me ne aboa yi kirikiri mo ko fa ma ne ntuo ne ayi a mo ba ya na o be gu nsa na aboa na etene akọ nti o mo ku aboa na se mo bekum ya kan ho nti boso mo mfa akwala se panyini wanyini na obefa o de 17 years o boro so kura o aboro so kura sese no yenhwe ye nim se ebia ye de ye gya ye ni free ye mimi hu dura ni bida enso mfinhia wo ha de na se be ye de a wo motwa bi wo ho no mo pen kwetia sa atam ne bia no wo ho no odi akotene wo twa enei obese di akotene wo mu ana enne no obedi akotene wo mu na first wodwira no enne odwira no difference kakra ye dey ewom on se first na ye okun enne okun ni ho biem nti na bosom no ntimi na ho de no ntimi nyusu no se de open first no enne nti na ma bosom bebi wa no ate atena se adwumaden kura ni ho nti ayete se obi a opagya dade na ade ne kotena se onkoye security a na ni be ha nti ama bosom no bebi ayede ate atena on se di kaka no mafidie so se odwira na ye ba betwa no abosom bebre na o mfa akonfo no mo na e ba be wale asem no ye di kaka to da so ahemfo no so mo na bewu ye betu mo na so o se ahemfo no be mo na bewu ona se makanda da maka twem ba 2 months asa 3 months odwira nti no mu o bewu sante ne kum man hini twadwira aka sempa o sante ne kum man hini twadwira amamre ni bia nti wumpu ubewu ebi beko this wa wudi atemtene ne wote akonwa anya wodi aso a wutikeka wobetena ho na wo sese nsu a wutikeka ekwambone na afa so bedi akonwa na wutikeka woto akonwa na wudi wutikeka adwembone wo utirima wutikeka sante hene kura no wakotena baabi a wone ne koba okobɔ no ho pɔ baabi a wutikeka omu bewu saa na se wono sante hene na mu kura no obɔ ne se obɔ pobɔ ne sese ga ho wono amu kura no ntwa bi kura na meka kire wonde
na say na from za na from o odwira ne na from o na 80 years ni afi na o say otu ne twa odwira o wono na say ba betwa odwira hey enti abremponi aman ni bi be ko oh me say September wo de entra o ma wi kura na o mo be ba be san o mo ma wi de hu e free be last 2 years o hu ni pe ewu ai fu ni bi ko pa o me ko wow enti yem fa ne say de waka yi no obi okura no ne hema nyina ko onu nko ntimi ko ma say bi won ma pobo ne won no hema na ti won ko nya no woni nyina mo kwoto aso obi o so yetu ani yetu no hema nyina enti yem fa ne say saade asemu ya wo kan ye betimi de agina so ne aka say anye efri na ekoyi no ohene bia wo befiri mu bia no ye betimi de asusu ne aka say e bia o dwemboni bi ohene bia o me se odwira na aduru ho no me di date ni be ma wo mo on senka last year na kasanteni twa odwira no ba na ofin so akonwa no enokre na manso wo ho na saa ye twa odwira emo ani nko hene no ono ne di animu emi ye twa odwira amamere bebre wo ho e be fa ne so ti se kuro ni dampan a santeni ntimi ntwa odwira eni ti ne de ba disi a etimedika ka kire wo mo se wo a wote akonwa enya wo dia so wo a wo fa akwamboni so bedi akonwa wo a wo ba ya wo nsu wo kurum wo se no wo tonton saase eni kwan se follows ya wuram because of usikenti omu nyina bewu de ebetunu so ebetunu enti wo a wo firi wu koya wo a bewu bia odwira na wuwo enya wo taamo na aso wo se ohene a won saase mo se ntiti galamse ni ade no de wo te ha obehu a be se hu kese ne hu empepe o yo ohene na wo ho na ye se wo nam kwamboni bi so obetimi asesa ma be obetimi asesa entem bibiboni nsi ansa ana obi ne wo be yare ada ho eno no mo fa frede obeda obete ne yese we ko etine nye se wo be yare ada ho bi ne ye de wo be chini ne ye de wo be fa ha na aka se me ko prema yale sa na anye ye wo be ko frede neno no nana yentimi nyi ho apaye mo ho mpaye ma enya nsisisi en kase esisisi ennenam ne ade a no sese nki yentimi nso ano menua kopim se bia be kase omo betimi ahemfo no betimi acho unimi se ofa akwambone so a kosante hinanim ne ko kan obone ode akonwa no be mawa ode be ma no aye ho amamera ma wo omfa mawa ne ye tu no akotena fie ne ye de amade sefata no ubewu nana de wuye de se ne krofo bebre atu betwi o na wonim bi angrofo bebre ye de se nim obi a ne nim obi a na se atete nso se nkonwa ne bebre wo no wate ebi wo so kra na nte sa ebi wo ho a nte sa so ebi wo so a nte sa enti de ate sa no enti wo de yem musa se e de ade nko na asi a ahemfo no yetu bi a manfo chacha na mu wiem sa ani wo mu wi efiri hin na ni wo mi se odwira ni twai da bi odwira twenye ni e betwadwira na ahemfo ye mfa sin twa odwira problem no ye de trimufan ene pepepe ye ne twa odwira enti ade ntina no mi se fin wo ho ne ye betwa odwira ho sesa enam ko ka konfo ne bebre ntia ase no woni mi se odwira no kura no sa ya ade se santehene egu nsasa wo ya wonye konfo a wodi asante din enam se wo ye konfo bi awu a enka bo ho konfo bo ho nke beka 15 pe na me ka kire wo 15 say eni pa 15 na ka bi beka asante me omo nya konfo mu bewu so enti enye ize odwira we yo ayasemo enti na me ka se nana sesa na akoba ne dia ene enu nti na odwira kura ye twa bia che ya na ma mmisa no anza on se odwira ni twa no metimi aka se de masua odwira ho se setu nkoa ne wohene wo twa odwira setu odi kan sa de masua duru no ti se bia ohene bi so ehum se wohene foforo bi betwa bia obetimi amamaso ate ba de so fa de wu nim de o setu ne twa odwira ene o setu ne na se betwa odwira eba to mumie nsha hanso yi eja ma hina okun ye pa o setu ena po hina ni trimu odin pa o setu okay mumie nsha no so eja ma fun ka se ono nko na chenchenchi na watwa dwira o se de ono wasua tie bia na wo wate bi se bia ohini bi nso twa bia on ka sa nya nokore but o se ono de ono wasua ma minchem na ye hefo to da bi hu ahomte ha enti de ono mo makenkan ene de ye wahu ne de ye wasua no ene onim se sebe ayotumfo se tutu di kan kwa ene wotwa awodwira ne bi ti wo nim bia ohini bi otwa bia wetimi so de ato ase de ma ne enso asua bi
ne yakɔ anim na saatam kra ɔsɛ tutwa odwira no enwan a oyusu ya edi twa odwira na yɛ aduoson nson na saatam ne yɛn fi sɛ sa chi na papa ɛkɔ ya sa bɛ nyotu fofiri nti we no kɔ hu ne so ti ase nti saa enwan aduoson nson na ɔdi twa odwira no saatam no ebia na nkonwa no edodo ne abosoma ne wa santimam ɛyɛ bia aduoson nson na ogina so de twa odwira no ebia na nei ibia bɛka ho nti sɛ ebia bɛka ho bi na sɛ yɛ aduoson nson na de a na sɛ mo se mo koma santimam no saa mo bosom no ofiri hin sisu bi ma mo ya ayra me sisu bi ma mo se o se tutam enwan a oyusu di twa odwira na yɛ aduoson enso 77 ene odi twa odwira saa 77 no na abosom a ɔmo bɛko ye a ɔmo gye asanteman si hɔ no na yɛ aduoson enso 77 goals okay ɛyɛ bosom bia edwan baako sika futuro ne de amaw okay enti sesei no a obia se wo bosom ne bi no enti nwan ne sesei akoba se osetu wei edi nwan 77 ne ba ne yɛ the list ne ba se obia bosom enye emfa nkoma na mo a mo so de bosom na kɔ na mo anya bi no mo bosom ne firi enam kom tano enam ko hwa suyo yabo a enam ko we enam kom we menya ensem ha na se wo bisa se bisa pa o ensem ha na ne wo kan e ka ba be so se na se wo mo ya akɔmo frɛ mo sa akɔmfo e wa santemam hatitiri wo e hye sikadwa ase a omo nye papa broni kan se fake omo frɛ mu no so no o mbetimi ewu menu ya wabɔ asɛm so o tutu o so hwɛ hu yi wo yɛ kɔmfo na sɛ ukuta sumambrani a usumambrani na ukura no ba bia efiri ma sumankwa ahene enya awe ukuta tano a ma sumankwa ahene ensa anya awe okay tete no na sumankwa no no mu yɛ mienu ne yɛ wotano sumankwa ene yɛ wɔ abrafo sumankwa tete no a enka me papa sumankwa ahene okugya wasu wɔte adwira a wo yɛ de wo adwira saatam de nti a ma okote adwira ne sɛ abosom ne be free north ene soro ho aba no ye busa wadwuma adwuma bɛn ena wutimi yɛ o se me de ya na makum se sa akɔ okay nya kunkunkunkum ne wa okay me de me bo nipa no ye se wo betimi aba me de me tai nipa achi e ma de bia wo ye bia ye ne se enye bɔne a me mpene na nti ye serehia nti ye wo bosom bi wo ho patapa mo na antimi bosom bi din de patapa mo na antimi ama santimem ba se wo kokrachi ne mpatam ne esiremu na ye fense chire na wo ho pa because patapa no na sem no onte asem ase because woni wadi kan ka chen se wo ye patapa this way patapa dia se wo ka papa se wo ka bone de na dwen be chire ni bia na o ye ti sa bosom no wo ko santimem mu a na ye makwan ma ne mama nhia mpuntu ko manhia patapa ni ho wonderful so ne mo ko ni twa mo akiri no ene bi mo de patapa ni bia be yedai abewurawuram obi nka se patapa no onye se papa ne wo kan die na saa ne be kɔ no odwira mu dia na se ne ahwe akomfo no kura bi kura nya kwa nwura odwira no bi me kai se na santehini 25 years anniversary na abosom bebre o mo reject ye kano bebre santehini de ne sato se ya otimi de na akora wo no so won tehwe atonka bi ama on se bosom de ohene de ne sato bosom so a e wo se e fa ne nsam onya sign bi se eye ade e sombo na kwatere kwado se wurawura obi anum anu ne se wantima nka wo de a se na hwe nim me kai bre twato afie mfisi ampemienu ne aduonu n9 ne ebetwamu no na wo hie ni hie mu a etwato wo saa afi no mu no na santena eto ya wo mo de chia no ababa ba akochia ne wie ya wo ba no wo so saa wo se me chia na me hu wo so a wo so na me se saa on se yo akomfo ne bebre wo ho a aya no mo ne bosom no
ntawantawa kakra ɛwɔ mo ntem bosom no ntem nti bosom bi obo so ateatena but the moment abekɔ santehene nim no bosom no ehunu santehene a otimi ba beka na asɛm kyerɛ santehene sɛ sei na konfo we de yɛ me nti eba sa obɛhyiki wow ɛna asɛm we konfo bi amfa nto ne tirim woyɛ konfo na wo kyea santehene a menhwɛ nanim na me chia santehene ni mani da baby me kwa bi kwa ma let cameraman bi o ntwa picture ntia sɛ ja me hwɛ papa ni na sɛ wo kyea no hwɛ nanim no wamu sɛ wasɛm a woyɛ okay ba sɛ wokɔhwɛ nanim obusa sɛ bosom bɛɛ na akɔm na wahwɛ a wontimi nka bosom bia di na jona de zan wa po wa sɛ woyɛ wɔhene kora na wusɔe a mekisho sɛ wohwɛ santehene nim wohwɛ nanim deɛ bɛbusa bia no wontimi nka on sɛ edurumle bi sɛ santehene kɔ park ya na akɔtɔkɔ lusu match ai me kai sɛ ɔmo ma ne mabiem kura ɛnyɛ sɛ ɔmo ma ne mabiem kɔtɔkɔ supporters na me mabiem ya atena fie ne anwe bɔ wo ba bia ne alusu obelusu ɔhu jata na ɛwɔ santehene nim bosom a wo mu no yɛfrɛ no aduro bi anka dem enti nya wo bɔɔr na wo bɔ ne nti ni waduru a wakɔgye no ɛna ye begyae saa suma na yɛmfa mebɔ santehene ho ban ɛwɔ sɛ santehene ɛtena se bosom no ti nanim saa bosom no si nanim sɛ aduro bi anya dwuma ɛwɔ area ho time park no so no bi anya dwuma bisa me ka sɛ sami jamfi safo jamfi no so wɔn so de baabi obewura safo jamfi akɔwura baabi a ti wo ba ho ɔden ba ɔde bɛ petru goals no aduro so ba ya wo de abɛhyɛ players ti bi sɛ wo yɛ wie bibia aduro bi aso nka de aduro bi aso nka de so ndi ba na bɛfa aba enye yie okay so ta se okay enye yie bi ontuma aduro ma ne mma tumi bi antimi mma nti ya nanye sɛ bo apayɛ sɛ santehene ekɔ amakotoko sɛ nti aduro ba bi on sɛ santehene kɔ park bi na kotoko ne house bo a na ya hye kotoko nti no mo sɛ santehene kra yɛ house ai saa tam no santehene nya betena sɛ ya ahoɔden o so yɛ de ahye otirim sɛ yakotu aduro ma wo bɛhwɛ malam go malam nso ndi pa go ni mma nti gye sɛ ɔtwe fa abo okay nessa nana mechiase a ekweti ade waba nanso odura na ye betwa no no eye afutusem ade ma obi ahemfo akonfo nditu mu a adwemboni wo mutin also obi ahwe no yi efi samri enkosi se betwa no ohye oye ba asofofo bebere yusu bi wo Ghana ha na asofo de ekweti ade mo fa ho be nana nso no sofo be na yusu ekweti a Ghana ekweti ade so na wa atwema atwede a wa ba asisi wo be na adwuma an se ekweti a bosom bi a an se medika ka se oye motia brani na oye oba odene ekweti abakwasem eduru ba bi na ekweti akom chance so sani onya bosom wa dabi ekweti ade me ye comfort by mintimi emfa ekweti a anim enye fom da mintimi nyina ba bi enka se ekweti anye bosom kama bosom kura be kumi da de na enye yize ekweti amotam enye yize bo ekweti anye bosom ketwa ye di di agoro wo mema udi agoro a obo ma agoro di na oso akobe ho aba ho okay akobe me ho aba ene o haye krado ma krado efutu kakra be na wankasa unuanom akonfo wo de be mo wo wi afa nananom de kakra bi nso taato fo na mate medikan atumi nua ba okom na brewa ekweti afo afutu a me de be ma me nua ba na se mesere no wa bai brebre ne ye enye wono nko a na abekom ekweti a obi abako o mu se mpanyufo ni bebre awudie ne mo bebre na ekweti abakwasem mesere me nua ba na se brebre ne ye ena mesere ne se nka me nua bai wa bai ma ontwempena mesere ne pa okay 17 de won twempena nka nye news won de me no ya de nti a mesere me nua ba ne se ma ontwempena ne mum onfanto ekweti anim se eduru tam se ekweti ma ne kwan se onware a omwampe be ma onware no ma no ada se obawale wo hene ana se obaware obi anani afi a odobosom na otibosom ase saa ne ma mienu wei na mesera ma menua
obi a n'ani afi no do bosom no te bosom ase anasa boye we anasa yo na ne ade ne enye comfort street ahemfo mienu ntimi tra konya ba ko so oh okay ahemfo mienu ntimi tra konya ba ko so se me wale me nua ba ne sisi ya me ye komfo ono so ye komfo me bosom aba ono so de aba hwan na tare yonko achi Matias na hwan kura na ekọ no aduane ma na yonko adi Matias na hwan po na ekosi ba ko niema Matias ti ahemfo mienu ntimi tra konya ba ko so mesere me nua ba no ma de sere dia mesere free nice advice na ono de on wale straight nipa ni bi mpo a ono ne mobra since obi baba beda da no na akuetia empe asema me kan menim se nyansa podie me nua ba no behwe na onfa nkyeme se emra ye bo na tenase no na mikodi aduro me de asem de prempre be si machi nti me peda na me nua ne mu nyina ne akọ ne akwakwachia no amana kwa aba akoma na kwa aba very necessary okay e wo mu se wabeto me de nanso osom no ye magya me ma me die ne ebu ese fata se me de ma no okay sire me nua ba no ye we ma me mani ba gi papa na ebe ma na hu akuetia esu ne ne ban okay ena de eto so biem me nua na makomfo ye wa asante memu a ye si ye komo a ye betwa odwere yi abosoma mpanyimfo ne ba wo a enkeka wa wo hu wo be ko stamba o enye me na me yiwa fira kom wa ba sesa woniema na wakọ firi se nkontompo no na bra basem no social media da woroma na bie nkrofo bebira adwin enti ne me ho tan bebire enye me na me bie na adwin mu se mo wonfa sika mre o na emom won hwe ba bia wode kọ ada na wo ye komfo wo di adwuma ma obi di adwuma ma wo na wonte bibia se na obu se wona wo buofu na wo didi na tem na wo blocking onte bibia se na wo busa wo unim se komfo bia busa na question na ne buofu bia ya sofo bia busa na question bia na ne buofu bia onka no kore ohini bia busa na asem na ne buofu bia onka no kore se o se wo pese wurawura no wo be expose no adan na nipa no wonim na wo busa so ho enti se wonim na wo busa dia ne boni a waye ne den una wonim a wo se wo kire no se metie asie na obi atwetuo no de ba me na menim kwa mefa so medefe na magituo na to ho na mebusa na de kronti a wo de tuo ni ba me so boni bi na maye no ana obi na asoma no sika sen kwa ne de ma wo ene agisa sika na nipa ne de ma wo no na fa me nkwache me eye kasa na nipa ne ba ye na ofa atuo na wo so afatuo oto ye wo so ato na so no di ka to ne de na wo nkofa mra na wonkum eye ntobo ase na o se yenya ena maye mfa nhye yetirimi se obi aba mi twa no utwa na no sika no bakwa kusi die na wo de beye enti ye besere akomfo wo mu sa asantemam ye dɔɔso komfo no chia betwa sa enti ena ye nyina ye di akiri na ye mfa nhye yetirimi se nya komfo no chi nko na ba asantemam bekom ye komfo tru dem nyina bekom ye ena duruwa panyimfo bebre abekom eko enso komfo no chi nko na ebo didi saa na akɔ ba aburu mu a adifo bebre ba aburu enso yesu nko na ebo didi so nti ebesere ye nua makomfo se yesi ye do sante hene dia na ye do mu niema nyina eniema bi si a ye mfa ye ho nhyem me ka se me ko amikumi hu ma sante hene nyina no enye sante hene a enka makom na ba wie wo de yenhwe Ghana ha apart from sante hene ohene be mpo na wo bodwa wo fra komfompo omo reject ye omo mpanyini kura nhia ye sante hene da woroma ene wasoso ye so a na ne yakom no da so adi mu a atete abosom ni nyina hwe sante hene hwe abosom ru ohun ahwe na ni berebere kata ma no hwe bedi akon o si wasi busa bantma hene bosom no wai bedi akon wo wai ehia no nti na wo busa so wo wai da be na sante hene kura ba social media busa se ne ba so masi kura hwe na wo hu no da enso hwe ahom keka ene ani bra na o de hwe bosom nti adan ene yenya bi na ye de yenhwe ni yie ne ye de nkeka wa bi keka ho ena mesre yakomfo na yesa asori ti asante no nanso ye ti asante mamu no ye wie wodwira na wo de obehu ahemfo ene wo mo a mo ye omadwe so mbeka se ti asante obehu wo mbewu obehu wo pa ombewu wo tanta bi a otwene ho a onte ase wo yale acha 3 days na wo na wo kɔ no
so ɛdeɛn asante betwa asa ama nne maame wo nanam te asase no so edidi wɔ asase ni ba wo te asase no so bi ɛsɛ kɛse te asante ɛsɛ egu asante ho fi abra wo te asase no so bi edidi bi na wo beto aya na nneema bi na ya na se nipa nte ase o wotwene ho a wonte ase wo kasa tia nipa obetwa asa ama nne wonye ba bi di uti ato watimi ato asase asidan kokodi bu aha ya ko so betimi ato asase asidan a na wo de watimi nya asase asidan ɛsɛ kasa tia asante hwɛ ablantie bi video me mpese me body se eja to pizza ne de enche eja beto manhia ebeto maame no papa num wo maame no papa o manum na eja ne beto so ti ase wo de wo so ye be ma try se wo de eja beba manhia wo wie so ti asantemem na se asantemem hia wo be hye bi ye na bebre adwen wo fom me se obi ni wo so asante so a ne ho beto ne da wo de wo te Ghana ha wo be hu wo so asa wo de wankasa wo de se wasua de kakra hwan ne so asante so a ne ho to no obi ani ho sa atemkra ne nipa ne no so mpo no wantime ntwa fa asante so enti se na nipa do so enti ye oni ma bebre bi wo ho a ye besere se asante no wo de odo tena asante na ado sante hene a ha obi a na emu so batan asante na bia ka sante hene a ahemfu bebre be wu de wo te ha be hu se ma fie so ma kan so mo kɔ e se wo hene bia wo asante mamu bia no se wo tena se na wo niema bia wo ye nye na wa wo hwe nkekan wo bi kwan obefa aso a obedi akonwa ekwan a wo fa aso a wo ye wo niema bi kwan a wo fa aso a wo tonton asase sese nsuo na nsuo ya feri nsuo na ya botolet na de atu nsuo mu ni nyina no uti keka uti na ya besi so kwa wo ate se ukuta sika na akonwa mbuo mu se wo to dwan wo dwan a wo fe pa na ene na obeto enti so bosom no so ba wo hwe wo hene pa wo ha adwen no wo no obekun wo wo obekun eye fesi mame why eye me yaso wo mu wusa fesi mame enche kura bi besa aba ose na maye di na me osa wa se di wede wasi akasa no ensem no me hu adwiri me ene nneema se odwira yi ba so a ewa animu ni ebesisie no ene enyan wo se de wo kana konfo ne nananom nyina obi afa ne serious hwe na ye tu ho anamo wo de hwe asante nsuo mi wosika enka nsuo ne ko se kemate tibu kura hwe asante nsuo enti wo apa ne asante nsuo ma na asante mem so wono mo benum wo de kanokre adan na o se basa ya hemfu mu tu kwan ekọ abrochire ekohu de nsuo tie mo tutu kwan ko Africa ha ekohu ba bi nsuo bebre tie adan na motima to nsuo ho asase ama nipa no abọ ne toilet ho ade adwaya atum ne nsuo ne sei abro ne bayi adan enti nsuo no ho asase no nko wa nton a ade na beyewo da bi so omo no omo mu bi no amo ye sa abrabọ no enche no omo wu nti wo wu a wokọ na wu o mani ho odi abro wu o mani ho ni mo anti mo betete ntoma ho onfa ho onwene ho sa tete no no bi anim se ye twa basem 100 ne de ma nsuo animu ne akire basem 100 otema na efi bi ankom obi ntimi nkotena ho no ase nsuo ye kama enso adan na yatema ye ne ya tonton sase na ma minua ubewu sani yesi etufu no ante ade kwa ante ade nti no wo ye ohene na sebe wo nana bi na beko nkoden nsuo no ba no aton anko amenya ho antena na wo aba na wo se wo ma adwene ne nya adwuma na ade nsuo betonton wo ba mi atutu garam se yes dabi onua nua no kra de esi won na wo beto ye no wo twagu dia de okodua arehu wan hwe ya no anu kotia panyi bi fesia enti mi so mi pese ma no betia panyi bia na mom mi de mahu na me kan kire wo hwe ne wanwu wu a meba yie mo ya na de ya ne sesa ankrofo kwa mo ye onya aduane ni abia ya fesi ne so ne nko wo ko mo ye mo aduane ni de so ana kire se wo be bre sa mo aduane ni na ko hin so ma hin so ka wu anka aduane kwa de wo se bu wo yas so wo be kokoro nya bi ni na no fa akoye nhwe ni mo aduane ma hin afo na koro mo farmers ye say en ni nwanwa ti odi na ko pe di take away ya so enka wo hin awuoi enka ehu ye nka anworomu nanka adibi ya boni mu ayra de ne asiche do kono ensi hu akantie efe kakrakuru ayi we ya friend say nchechira pewa nuhu so ti ase nanka ye fefefe enso na de anye flowers ya fried rice o se wo hin nka wayi aso kra de fried rice ko pe de aka mamresem ebunabunu enkosuye de daso ko bi enwui etafa superku odo ayase ebia so na yanko aka yie na yefe yefe me nyese but on the more serious note na nanom ye besre mumu bi bu adwuma pa da bia ye ka se nananom bi atini atene ho esi wo se mimi kro de wo boa
emfa won ne obeye me ma metu ga am sense no na mu bi nso atem ho asi wo se mommra metu na monse no na mengu na menko na mo akaro mo nso enyi ede wo ankase wa bam esi dimbo ho antini wa etete wontoma ye de di senior so ne akọ yesi utirimu fan ya tie mu anku utirimu fan ya de wo kan ni odwira ba na wo bewu ne ade no we wuhwe aho beto but se utirimu nye fan ya ora interview we du ha kra be stop na onya okodu nso tie wi a pressure be jampo akotra 189 entie de esi asori akwa ye ne kajabi medi ni abusia pani o wusu aduomi on se minia na me fa we ntwem ya de wunwie da ukọ Roma asori mu a omo bibi ye frɛ ne boneka unim se santehini ye bi saa ane mente da on se o wa pamada ka bi a aya na otwa ho hia se wa hwe a ofira white me hundampu menkai ebi o dwere ebepie ama wo hu aya pamada ka otwa o ya na santehini ta twa ho hia pa so hwe ne social media bon so wo hye white na otwa ho hia onu mpo ka se wa ye mfunsuo bi mpo na onnimu a nananom emfa nche no na wo so wonim se wa ye mfunsuo a wonim de a adan na woni papa ne ntena se na won kan woni na hu kwa hwe akonwa ne ye honhom ebeku frede ye hwe ahemfu ye wuo nyafe o wode fo ni hwe ahemfu ma wu mu wuo nyafe o ya ho obi sekan a ya bo obi tuo ya ma obi tuo a ye de ne kwa yare sa wa ma biem ye ntimi nkyere sa ade patisi ekura ne de ekun so me kai ohene ba ko otumfu asampon hene a wu ye santehen kwa ntimi ankwa yi na sibi because na ya atofu wo ntimi nkwa ase tina wo se ofiri o man ni mukura sa tam no ko South Africa one South Africa for ko hia ya o be sha ase Central Market se o be Central Market sa asampon wu ni mu a ebi kura ka se sibi santehen ni tie wantimi ame ya atofu wo ntimi mase titine kura atofu wo ya ne da e ma so street ya so bi ya hye ne ho akonfo street ene na niema bi asesa kakra nti e be sere se abakwasem bi wona wuni mu a mentena ba bi mfa wonsam fo afuru so enkasa ntia santehene no bi ne wonu abakwasem kye no santehene nyam fo so wo ni oni wu ka asem no bosom no na oni ni kan onya wu ni padua na nka santehene besoma se yemfa kueti anko akomtete ode ye dai nanso o kai de abosom na beye e de aboa se bosom bi bakura na nda ebu obesi o na se wo se osimantin wo na wo besom so tase obesi timi nua ne de pressure wono so enipa so be tan no pa akonfo ni bi be tan no pa na wakura we na akom santehene bosom santehene udi asempa beko se de memitimi ko santehene kwatia no udi asempa ubetuma ko santehene wakwatia no emfa won se akura na eni asempa ontimi ko santehene nim dise kweti aba so enso so bebre na menua yemfansi medase yemfansi nsem ha yemfansi se ko kan na edu atem wan wi a wo bekwa no aka chewa bese odi twetwetwetwe no aka no age nani so na asanti men kan yiwani so yemfansi anom na enye ne kajebi da foforo no ye be trase ane ya to so na ye de ama mu nyansapo kasamfonyi so ye ma mu nyina mu ene hwa ya no age ahene wa kura preko enim sebe odwampopo bi esi kuro ni mu a wase wadore sra tanyini wantena fie ema aseduamfo Blani pie frimantam be hin se pe enye nkwandewa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no makode brensi am wa otua ne nsem mojabu onim hu duanani wie klaman wo ye sofo kra wonye yie bi tontonte ye no sa na ye fa nyansapo aboa ntaka na mane yekese na ntakra aboa ne de fanyinam kwatere kwa Oda woro mantuma ye fe ni din de sei ni din de Obama akola wa no so pese utrimu usuma ense bratam Fafam ne honhon hia na America sa Sabe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twa ni mu twa nyame